represent eye Okudie Asuo Nana Aduchima Odikai atena sene ne mpanimfo ya nana mahemfo ebeso akire no ansana yeshe Okudie Asuo nana sadawroma ba muhire sebra man kwaya yesra man fibi akire entiri tan Oba pani ya chewa aya ba muhire ba pani Bema Abrantie ya usu Sena nana mo kanwa wasum wa infia che na waya ahombanse ama mpani nyina hu ndina daroma woma no kwa mo mesi bi nkyira no na ne mpani ye nimu na wabre na oguzo eye adwuma panzo ndina daroma woma no kwa mo mesi bi nkyira se manisi bi nkyira wo na adwuma no enimu wasum wa himfi ha ye asum ye na mpanimfo te de onim to no na ye de no gina kine no ano Abrantie ne ye de adwuma no mana obetumi aye ama na abroso enti Okudie Asuo pejati na wodi hye onsi bi nkyira wo da mo ase benfi be se dumi adan mo me na ahwe ho no beto sa abre we fi ya che Abrantie me huni ekika wo bia ebio wana adwo ne wana no tinne se ya bano be mo hina misra nana se ne o ma no kwa ye babo no be mo hina misra nana so ma no kwa no si bi fentre ya sana hapo ye ntumi ye adwuma se ahemfo nka ne ha ye ntumi ye adwuma ma onkodo oye me do de mani ama kwan de na ahemfo nka pemba wo mo suama na onye ho ye adwuma na omani fa ne tampa na so onjira na na ade enti ba moso marakan de me fra wo ban won bazin de ma ho raba kan wo beti o sanda won yo bi na won yer be yeduma eyu ra yeduma na mo ba kan ente ya ma u raba kan de krati mitimi wo yeduma fatina ho ne busu na pa from bra na pepi no wa baban na wa ye champion o se wo ka bi bia wanti na mi mde inda ye show wa kan mu da ma sam no orisi enti me fra wo ba busu ama ho ran mo tu ho fo da wa ba wọ́n hu pain iye adwuma ye na no so onya ho ho je da mo ama ho fa de wo mo sua mani bibiara etu mo akodo asumdie da membre masra munia do ama me fra no kwan na wo sua me da ase edi kai no be mo hene anya dia yedi ni kwa obi agidi yenim so be ye ko se dena na no kase ni na wanya efrise nana na yakasa no efrise sa be mo hene no anya dia yedi ni kwa yedi gidie ani obuo ani wode nana no madwa pade a wode akora ani wanya omu gidie ani wanya omu to se bra na bra behwe wono nti sa be mo hene wona wo kro no anya dia yenyu ni a na won sum pa yedi sa dwade behwe wo sa gidia untina ye bono be mo nti o ma gidia no emtra emmo ya nana se gidia ya o mu nti no na wo ma wo sa be mo hene no na sa gidia o de ma wo sa bre ya wo hu gidia ya wo de ama wa nti wo nya be mo hene no efi sa bre ko no ma gidia ni mu nya du na no so bebre na ma ne wo no yo de nana no mo kan ya obi se de nana no mo kana nana no wa ha nyina obi adu ho adanse pa na je so obi a wo mu gidie sa na wo so ye ma no nya gidie kase wo sa na se wo so wo ye na nana no so nya gidie kase wo mu nana no sa ko si fom gidie se o ma mani mu yase o ma nana no so mani mu yase nana se wa jiwudi se o ma nani mu yase nana no so mani mu yase o mu gidie te sa ti mu so ye ma enti nana se ye ma unsa ye yo nana bam ese dia wanya unsa ye pai
Ni opani ya usu. Le sa chira nana. Ani dim boom. Esuomo, awiomo. Na do ofre me ba. So yade. Ofre ma ma me tunuku a. Thank you.